Much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankamukashos ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Human One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Number ER 1216. Aseho eye entry upia me sabinkum suha hana be fa pie edamase monya ne sama yen eja kojume na yade mobo etifia na fubu ya to yama nanso washe yembose obata rebe fini bakukua mi nyankupon de wu refumo eja kojume na yade mobo etifia na fubu ya to yama nanso washe yembose obata rebe fini bakukua mi nyankupon de wu refumo amira kama mi and mami minamie mami fise minobia babe adonya mi ba kama mi be mami mami fise minobia akama fuye enti ba kama mi be mami fise minobia.
Yo, Nana Mayoko Fadia Tomweni, Yamamuna Yako Yamamushade. O propose Prempa Saja, what you grow Muna Sabre Wabujaya Walkway. Or do you prepare Sir John? A job is a kid to a market, Sir John. A John of us send them the matter song. Or Bataya was a medium Kumakasama bomb in Magumi Yam. Or do party to our NPP Amayokunumo. Or the party to our NPP Amayokunumo. Or no Maya Boyanya Frisa Yadina Nekwe. Memma said Joan in Nimdia. Emperor didn't so. Or the Dobrivier. And Shannon ye at your man and the waffles here. Papa didn't the NPP Amayokumu Wakon Kayan and Sonia the ferry. Baby and the Fruma share. What do you want to my one home? Say and no or no Andrew dear Drea. That I will do a previous Sir John. I am Papa be Sir John. Ya and yet the ferry baby will free. Sir John say, on the papa ye be no one may in that. Sir John so I am not from you or qua. Ye papa na him and a walker. Or what I said to do in another wine out to watch 3 age or more. Ye offer Sir John. Or no one ye. And I know you come for and Penisi Dread, the wood dear, and so Sana when you cinema true. Or don't mind say, when you know, and what can send me. Baba Wabu, one my brother soon. Or what anyone don't mind, and another you can watch a dear, and what's a yadi kind to be. Another one of what say. Yeah, Baba, what you want my day. I have an one from my apple free by ye. Yeah, what about ship or Sir John at the call. And I know what you can for say. I be able to see a worship or be the one penny of a country woman. And come on, but told what my Japan did your way, no, they are quite cheap. Sir John at the number of Quabu. And so, what's you more than for was the message my soul, my friend, I mean, take a son so. And I will be out of the pen or the mammy. Oh, what's the more day? Abusia, the Bayana Yako, I did not know. What I say, John? I wouldn't papa, wouldn't you move? What names away from my mind, your queer move? What will be I, dear? Abusia. Sabre Ghana mai Ghana Nicosia Ghana Bibia Edruha Ghana Mampani na nada danko akufuado wase madiyina oyuko wase sajo yukuni misuma yukuni minti minkanche minyasa wonko sara bebe hene niachi amampani na kwamu abusia wo ya wo ka esi kwano ho bia apanimfo ne bambofo sebe ma wasonte ko yifiri kwam wo bibiara ne ka esi kwan no ho onko yi enfamfiri kwa mama ye mama kwan mu enna ho sede be ya mapani dru ha no mo a akwansidie ni twitwa na mu bia emmem abusia sabre kropo akra chimpanifo emrasha badwa hodo panifo wona madru ha no mo emrasha badwafo dodo na so eba ebi adru ha deda ye nyina yesu ye nua ya de nyina obra Sir John ye ma ye nyina ye ho akwaba apanisi wu jai de wu ya wu nyadaje na sede apanira ka to woda no se kam na tira na account no and na shepega for the Bible penifo se to Sir John de na to ye obra se do katiasi bidia Sir John na ekro no atono de na to menso and it is a break and nyina ni hye ono mengo abusia ya to de ba ye na bambo nyina ne kwaso pepepe and penisi potential brayechi and ye bodi so etumra gu so a enye ye pa onokwa bia wo ono mayi mu sabre free and day for
wada ɛne nti ɛkwan mu ɛnna hɔ ma yɛn yɛnyɛ sitie ɛmfa mma mpanimfoɔ na nanom ayɔkofoɔ abusuapani a wɔda wɔnom ano sei ɛna ɔse memfa ɛnto ɛdɔm a yɛatwa hyia ha nyinaa anim wɔse ɛyɛ ɔyɔko abusuapani ɔyɔko abusua sɛ John firi mu abusuapani se me man to yɛ nyinaa sɛ adesiedie ɛba a ɛnkɔ pono no ho na yɛnkɔ kyerɛ yɛnim sɛ yɛ papa sɛ John yɛwɔ fa yɛnnua yɛadeɛ nyina da ne ho ɛwɔ dɔm sɛ yɛka sɛ yɛkyerɛ ne yɛwie abɛgyina ha asan aba abɛkyerɛ a ɛbrɛ no bɛtia yɛn ɛno nti wode adesiedie ba pɛmudie bi a yɛbɛkyerɛ na mmom yɛnto din ɛwɔ dwam ha na mmom yɛnto din ɛwɔ dwa yi mu ɛnyɛ saa ɛbrɛ no bɛkɔ na nhyehyɛeɛ egu apono so ɛne sɛ na nwɔtwe bɔ a na nwɔtwe kɛyi apa hoa ne ne mpamu yɛde yɛwɔ fa ɛmo bɛto adaka mu na yɛde abɛsi mfimfini ha no mɔ asɔre na SD asafo gu so yɛ no na mmom yɛnya ɛkata so wie de bɛ mfimfini ha deɛ na kyerɛ sɛ asɔre no ne mpɔmpɔnsoɔsoɔ ɛne yɛduro no ɛne nti deɛ ɔwɔ hyɛntiadeɛ deɛ ɔwɔ adesiedeɛ abusua sɛ bɛtwerɛ na yɛwie ne yɛbɔ mpayɛ yɛyi apayɛ na yɛasrɛ boa nya nipa nya yɛasrɛ bi nso ɛde ama wo ɛne nti na amanneɛ ɛwɔ hɔ ɛno no mepamokyɛw ɛyɛ yɛdeɛ kontrol wie da mansa kɔ nyinaa nti yɛsrɛ sɛ wɔ bi a wokata wɔ hwene na wakata wɔ no yɛbɛma wadeɛ na wode ɛpepa wɔ nsɛm nso ɛka ho mesrɛ mo sɛ menkata me hwene nkata ama no a ɛyɛ dwumadi a kita me ntira na mmom sɛ woba ha na wobɛkasa me ho deɛ a hyɛ wo deɛ kata wɔ hwene kata wɔ no na kasa me ho mɛte na me deɛ ɛnka abɔ dwumadie no nti ɛna me deɛ ɛbɔ m'anim ha no mo ɛne nti yɛnhyɛ ne nso saa ɛmfa ma yɛ nyinaa yɛde mo nyinaa se ɛmo no mesrɛ mo woduru ho a ɛnkyɛ ɛntwintwan wo nan ase ɛwɔ ho yɛnim sɛ sɛ adwa yɛ ɔdodoɔ biribie wɔhono hɔ ne sɛ ne si ɛda hyerɛ mu yɛnim mpo sɛ sɛ adwa ɔwɔ tamfo bi a yɛnim ara firi sɛ ɔno deɛ wɔ nsɛm ɔsere kyerɛ wɔ biaa ɛne nti yɛnim sɛ ne ho ɛwɔ dɔ ne ho ɛwɔ dɔ ne ho ɛwɔ dɔ
Yo, me pamocho, the organist no me pacho enka uso udie mu mami anka ni beje. Kete no de endimunti ebetimi akasa fam na organ ne ka ho a yesre mu a obia ente ye ne enti kamuso mudie mu mami anka ni ebeje sa. Abusia bibiti ya pamocho organist no yesre wa ka wo so udue mu ma yanke ani beje yesre o yesi microphone straight to ayira aka one abusia mu ni abanjo probi wo hene yire ye di djumadi o cha me free na kwakwa pem ne kwasi da na nyame nko a me ni ni abema nana ya ukese Peace FM na watch da ye gina mu empanense Saudi abone to gem na onturi ya wokata wani enye yie ani nti ye gira kire ahwe kwapem se bibia betuto yie kwapem kwasi da fo se empanense atopre etojwoda na ye wi ani ehunu se ye gya wo fachi kwan kra enti sa bra dunia nana ya o me baba kwa ba onso som yo ohene ye adwa prebe ya da se abusia momfa maso emfen ye kakre Mesra the oba organ no obetimi ama na akofom kakra nka bebo aye Mesra the oba organ no obetimi ama no akofom kakra nka bebo aye Mini ana oba organ no obetimi ama organ no akofom kakra nka bebo aye nse be ya amansan ebeti ne ayade etudwa organist mesra ma organ no nkofom kakra emaye abusuafo yesramo ya hyamra se mo kwa kwa show ofani achi de twa to no ma obi anya na adwen se o twa video ana se o twa picture yesramo emfa hwe mrao yesremram abusua hye ne se obi antwa video ana picture e wo ba bia yarda wo fa no se wo ko ho na wo ye wadwen se wo betwa video ana se picture asoja fo re ba ji phone no omo ji nso a wonsan ka biom yesramo ye hyemra Ghana fo mo ma yensua se ne yedi mra so yaka kire sojafo ne se obia ubewura ho se wo hwe ofani achi de twatfo na ba wadwen se ubetwa picture ana se video no omo nyi phone enti se wo ko ho na wo ye wadwen se wo twa picture ana video na asojafo no agi phone na ayabusia instruction a wode ama asojafo no enye sojafo ene wo mutiri mu oden mo nhye ne so emfa emayen yesi mo obia ntwa picture ana video e wode mo ho yesremo enti se wo twa na sojafo no gi phone a na kire se wa na wo pe e na ya gi phone yesremo mo nhye ne so mfa mayen Daddy. Okay. Yo, abusia se mo ho santini ya na mighty view SDA asafo. Titreni ya wadano ene nedom ena wamo awechi asesie o mabetwa moyi. Yesre ene de nipa njeda ni adaje sa enti ebia na waba he opese wo hwe ofa eni achi ewie a woni abusia ebedi nkra e wa amane kwan so a wo hwe manimon tentenso a kona mu honifa wo obahu se yade ka bank fo apata bi ahye ho e ho na abusia ye ne se obia opese woto abusia ayu no wode wani ebe kire wo hwe manim ententenso nifa so ho no a obahu se yade ka bank fo pata ahye ho abusia pona wasie eno no enti se why wadwen se obato abusia yuamu a na waben ka bank fo no e wo kona ho amayen yasramo ya ne se babia wo fa wuramu no enye ho na abefa pie enti se wo fa babia mu nyina mo na mo ba no a na mo fa me bonkum so ha sei na mo pie se be ya ye benya kwan na ya titititi ye ho entem yasramo ma obia nhye mask e wo ha sei enhye ne se obia nhye mask yasrawo obia nhye mask mask no so so sha manen kata wo hwene
mask ne de hia pa ne se bekata wo hwene ene wa no enti obia nhye mask sa wo pesa wokɔ ekɔkɔhwɛ ofani achi de atwa to aye sramo obia nhye mask bia otime nka bia sanitizer ne bi efa wonsa afei edomo amoba enkaibɔ ne se mo obia nya na dwen se obetwa picture ana video ewo inside ho sa wo ya wadwen se obetwa picture ana video sojafoɔ no bɛgye wo phone anaa de ekuta wo camera na wodi twa na sojafoɔ no bɛgye ɔmo gye nso so a gye sɛ bɛma camp ɛna wo nsa bɛka yɛsrɛ mo obiara nyɛ n'adwen sɛ obɛtwa video anaasɛ picture ɛwɔ hɔ wopɛ sɛ wokɔhwɛ ɔfani akyi de atwa to a ɛkwan da hɔ na mmom nhyehyɛ ne sɛ ma obiara ntwa video anaasɛ picture ɛwɔ inside hɔ montie na monhyɛ ne nso ɛmfa ma yɛn afei mesɛ ti mu bio sɛ abusua ayiwa anapono a wasie ɛne nea ɛwɔ m'anim tentensoɔ nifa so hɔ no kɔna hɔ wobɛhu sɛ kalbang foɔ wɔn apata ɛwɔ hɔ ɛno pɛ ɛne abusua pono a wasie enti sɛ bi a wabɛyi no wakɔ akɔhwɛ sɛ john wɔn okrakye wakɔhwɛ n'ani akyiri atwa toɔ na ebi a ɛnɛ ɛyɛ adwuma da no wobɛpɛ sɛ wobɛkɔ na wakɔ akɔyɛ bibi foforɔ de bi a memenda waba n'ase asɔre yɛ ɛno ho nhyehyɛɛ no wokɔ car bank foɔ no hɔ a wone wɔn nyinaa bɛkɔ akɔyɛ no kama sɛnea esi ɛteɛ no yɛsrɛ mo a ayɛ a montetetete mo ho ntam kakra na moafoafoa soro do moma social distancing nyɛ adwuma moafoafoa soro do yɛsrɛ mo obiara nhyɛ mask obiara nhyɛ mask no nso so wohyɛ a ma ne ɛnkata wo hwene sɛnea yɛayɛ nhyehyɛɛ no ma no ɛnkata wo hwene abusua sɛnea yɛde kia bɔ mɔmaneɛ no yɛnim sɛ yɛwɔ fa wɔne okrakye na wɔyɛ memenda kwanhwɛni mapa eti ɛnɛ yɛ a yɛadeda no ama kwan sɛ abusua nhwɛ n'ani akyi de twa toɔ no ɛnkyɛ nɔnkuru mu hɔ sda asafo ebedi anim nɔnwɔtwe sda asafo ebedi anim ayɛ awufosom ɛde ama yɛwɔ fa na ɛno akyi no yɛakɔ akɔpɛ no krabrɛ na afei ɛberɛ a yɛakɔpɛ no krabrɛ no nyinaa na kyerɛ sɛ ɛyi yɛ no ɛtoa so a ɛno no nti monhyɛ ne nso ɛmfa ɛma yɛn ɛti ebi asa wɔ ha na wopɛ sɛ wokɔhwɛ n'ani akyi a ɛkwan ɛda hɔ aka sima kakra bi sɛ yɛaka sima nsia na abɔ nɔnso nti mefa ne sɛ aka dɔnhwere baako na yɛahyɛ awufosom no ase monhyɛ ne nso ɛmfa ɛma yɛn yɛsrɛ mo obiara nhyɛ mask o obiara nhyɛ mask no nso so ma ne nkata wo hwene ɔhene yere adwo apere bi yo enibre aba ono mine NPP Ghana mai yade nyina na ye kro okro no NPP sibofo atu wo hwe wonom e kasa to dwumi a emfimfi ho no eye nibre na aba wonom ehwe ye nkwaye ne ye nsase wo nsam so omo sesa dwuma yi eye akonom ye bi ye ya na eye bempa bi se John yo ɔhene yere ansa na abeto aso no mesrɛ sɛ driver ne car ɛyɛ G for Ghana, E for education, GE 322520 GE 322520 GE 322520 sɛ ɔha sɛ ya mesrɛ onkotu car no emfiri hɔ baabi a car ne si no ɛnyɛ yɛsrɛ wa sɛ ɔka no ɛne deɛ mabɔ de nɔmba no a kɔne gogo tu firi hɔ mpakyɛ hwan bɛnie ɔmɛfa no yɛsrɛ mo yo nana ɔhu sɛ sɛ forestry commission for wɔn ani abere wɔhwɛ ɛdɔm ne egyina ha no mu a wɔsi sɛ adwuma yɛ nyapa yi bi di yɛ adwuma ne yɛ akɔ no a na ɛyɛ nyansa dodoɔ sɛ John wɔdodoɔ adeɛ nyinaa yɛ a wɔnyɛ pɛsɛmi nkumi nya odidi ɛma obi bi die no ɔno nada ama ɛna ɛnɛ yi yɛn nso yɛnya baabi asie a yɛn nsa etimi kɔ yɛn no Sir John ɔso wɔyɛ n'afam deɛ ɔkɔ adumi no mienu nso so
adeɛ ne yɛyɛ de aboa yɛ kuro yɛ man a yɛwɔ mu ne titiw ne abusua a yɛfiri mu na nana yɛ adeɛ baako a na Sir John mepɛ wɔ ne ho paa wonim sɛ ɔnkasa wei wɔ amanyɔkuo wei mu nti mehu no amamu no Dabi. wɔka wɔ biara ba ne ho wɔhunu wa ne sɛ ne se ɛda hyerɛ mu Aye. ɛnɛ Sir John wokasa ne ho a wɔnte Me say me yanku bia. ama na te Me yanku bia no oben of papa say one no kɔ Canada. Na omudi dwuma nyina wie no si o. Me ofa ase bi wo aha sei. Ma yankonko sra no. Omo kɔye a Sir John ofa ase ni ye broni. Aye. Broni Canada ni broni mapa. Eja ne wo fa ase nom dɔɔso no no. Obia ya Sir John. Ne wo fa ase. Ofa ase. Ya say uko obi awufusom ase a. Me sofo bi na ka kire me Reverend Father Marcus Chuku o say Ghana Union. Asɛm a ehia pa sɛ obi sa ho ne sɛ. Wonim sɛ ɛyɛ possible. Sɛ ɛyi tuma anasa atade a ɛhyɛ me nei. Ebia ne na me de bɛbɔ yi ase. Obi nim. Ɛyɛ possible. Obi nim. Enti no. Wo hwɛ ni nyina na wo so wo de tu ho fo. Ane. Sir John de wo hu na wie ye. Senka nipa no asɛm pa na yegyina so aka asɛm a ama ɛde akɔ heaven a ono krache ko waduru dabi ono de okopa koko asikrasi ne oya de oye nipa nanso Sir John ebebo bra waye bi me pacho nana Northern Ghana Union President Edema SDA asafo no wone ne twetweni na se panipa yi ene ne twetweni ene ne mpanimfo wo aduru ha no mo na unim sa ofa ne memene da som so de no ofa ni agro dabi ne kwa hwani o ya wa so ene ye homeda ai obeko tu sesi a obama Bible quotations sesi a na abusua yesramo yempese obia beba ofa eyi ase na ode menase po ebeko fie dabi wonim sa Sir John ade a no opepa ni nipa de na yenwene nam enti se bia wodi dom bia nim na de omoba wada Roma na wabet of a mask nkata wa no yesre wa Saudi dom anim na Sauba se dom no be chia wada Roma bra achia me ho na be ka kire yen se ebia san santini a ebei eye santini wei ana wei se be ya yebetimi adamodie sane a ese efata me pacho wunnim lawyer enkrabia efadate captain ane captain wadru hanmo wase made nyina Madie nyina ene ofa Sir John na papa na nenwum bi so wotato no matwen awrade anim eye ni na woto wase madie nyina ne Sir John do fopa e company se do fo wodo fo nkwa yie nanso lawyer enkrabia efada tesebetetena enye yie efri se lawyer Sir John won ka bibia nkyereme yanti to anti akrabo yanti kitame yanti jamme de ti yara ne se Sir John oto na nanom nse do enti lawyer krabia e father te se ma be mfa mani wokosua yi mehwe se so eyampa adenti se make say emranim ni aduru ha o mana nanom ayokofo nyina yakọ o mana nanom ayokofo hyeden asimunue too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankamukashos ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Stǒrms 1. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankamukashos ability. Na ya wonu say Professor Ameya Okunfi. O wa hade dada. Professor Ameya Okunfi. Ane. Emri bi aswafa no hwe ngomesua ho nsem so mo a.
Yera Professor Ameya Wekumfi Yamwakwa ba abusia da wase. Abusia sɛ me nua na di kai kana me so me di kai de tuja na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na afei yɛde ɔfa ɛto adakam na yɛde no aba ha ama SD asafo abedi anim ama yɛ wufo suma mu hwam na yɛsrɛ abɔfoɔ no na wɔnom abegye ɔfatata ɛde no akɔ anenti yɛ mpanimfoɔ sɛ yɛmamɔ so nte abusia pani woyɛ wowɔ pamudie bi wowɔ Shentia be at the Sia be out the copron home yet. Nemom a bread into yentiment to the yes remoire. And see, we understand my Busiano, one of the shading in an affair, Premier Frada was say. A be a nabi bin soon tea. Want to mean Tinaha and my Riaso and sign and Tanasi. Sano, and I would decay car bang, your boy, your sister, your boy, a potter, oh, your name on more. The award on some and what demma. And somebody a crowd wa person with the man and animal you could afford no but to me a tron is abrea. Every pen me a better in a day at the amamo. And I must say, some way in a summer. Captain, Unia said John Darcy, Yamin Shrow. Why are the any penina, the betting idea, Captain? Why? Captain and Krabia, a fat daughter, retired, aka Martin Radianim. Yadawase, Uniadawase. Uno krache edawase yamame gifty ohine konedu anti gifty one district one factory yegusu ya yehuse anti gifty so ababe pie ewo yentem ha yamame gifty ohine konedu uno krache edawase Mwachire do amano ayefe de aka de se mo bedi nhihye kakra no a ye de amamo no eso munya di so a obia ni asem tie se ne ano ofasi do ni panyina no minim so ofa ho do nti e na wo ha na yemfa sa dokro no a enye ofa yie ema no enye fe fada akwaba yesramo a yesa kai mu bio se Uko inside where menya wadwen say ubetwa video anasa picture. Uko a upesa uko hwe no a ekwan da ho. Enya wadwen say ubetwa video anasa picture. Say utwa video ana picture. Yaka tira soldier for say omonyi phone no enko Bema camp. Omonyi phone no enko Bema camp. Opea na wafaka akonkran. No akọ Bema camp. Uko a ede asema wo say meko se jo yi ase na meko ye no ye ka se ma mi ntwa picture e na mi ntwa video so na so me dia me be ma che obi aga na hanti mi twai e na soldier fo na agi mi phone ti me ba ba di ma de wo ba kwa kwato mpanifo ho ai Abusia akabe sima aduanan ne akire na kyerɛ emeka say akasima aduasa na yakata so sanete na kyerɛ sɛ abusia ene wonde hye no edi nkra na amane bi a wo ho a sɛ abusia ye ansana yabɛhyɛ Sir John awufusom ase no na yabɛhyɛ ase no yɛsrɛ mo a enti sa wo ha na pese ko hwe ne achi de atwa to a ekwan eda ho yo yanya ne ntia se Dr. Ohene Konadu so e wo ha sei
Doctor Hini kuna do kyerɛ sɛ yɔnko a ɛda ɔne Sir John ntam no deɛ na edi sɛ owu a na ɛtete wɔn ntam ntuaba ɛba bɛhwɛ ne nua n'ani akyi na wama no nante yie dɛm ne fa due kwadwo due ɛne awɔ. Abusia Santi bi ewo kotia ho eba wono hene ene ne ba hema ena omo santine ebe na nanom santine ebe krowura wono hene ene ohema ene watra nkonya on santine ene free kotia ho eba no. Krowura wono hene ane natural nkonya wono hene ne natural nkonya na ebe yo uhu santin ya na eye wono hene ekrowura ane natural nkonya yo na eniema ebe yi eye Officer John ne ma Ayrenom Wanumukrunom ne wafase na chase ensonom ana womo aka womo wabomu no wose womade anyina odedo pribie kofi redu Sabre and Sonum Yamana Edru Hanamono. Officer John, the Wafa say, not yet in a year about pony, Mammy. What may more I dear? And no Wafa say, and the Mayenom Nakabomu Charles. What must say you for Yadina? And it dear Chatsua. So what you are ye come for beer? Yes, say what for Sir John. I need dear Sanafata, and I was here, dear Emano. I need to one of a free ra, and none of pay one of a year as I had your piece. So I need to start bringing so near man and a num Gemono. And so near man and num Gemono. I do not preview coffee red too. Was say Anne. Me pamochao agrobia so di dua mama me kete nyina nyai enyom kro nyina nyai yasra mo ebra ne yatia yai me pamochao ene die kwan so sabre eya asori bre kete munso mu dua mama yai yasra mo munso mu dua mama yai na eniema no
one training a tia one from my Yapamocha, Yum Crow, and Yum Crow for yes, Remo. Abusia Pamocha, ye died in a best say yes, Remo. Crowra, and then Atranconia, Sacrao, Anne. Crowra, and then Natranconia. Me pacho nana ene ono hene ne hema wase ye nia bre ye nia to krawo bemba me pacho wo de no ekwa ako a wase wo ka me ntoko ate se de wato abade ato aba momrodo hwemu ene me nia bre pa na hema se ye nana nyako wase mabie nyina ene mate me pamocha kete yi munya maye kete yesremo sds na nwotwe na ye dia mu ni ba mfimfia yesremo na atiase amaye wone ne ba hema atiase amaye nti yesremo kofi to asoma ye
Coffee red dear dance, where and so no more dear, the Pamacho and the Sia Bia and the Opia by Yet. Did you know yet? The patron you just about. I don't number issue. But I said, a visit a casa, that's ready, Madame. Yo, I've never found no Saturday. I try table no yenchra at the CDM Mepamucho. Fatcher a mepatch. Same Awuku Ekahubi, Sanso or a national organizer. Sanso and Anana B, one also national youth organizer, or not a share abwab Mabunano, our NPP Amayokionimo, one Manya for Alex or Jare. NPP, Emrashaba Jani, Ewakade, Enonom, Sanso, Enna, Atitsinia Nintini Bebre, if we say Bridge and Abo NPP Amayokino, Sa and him before a Kuni, Wamunina at Druhanamom, Pepacho, I have also one of our share a bob, Domno Ano, I your friend no. Pope, Wamunina Ekahobi, Edina Dawson, Nana Ama Ampoma, one on a share a bob, and Babunano was on St. Mantemuha, or Bobwa and Ma Ano. Ewa asante mante muhanamo ye da wonu mu nyina se wanya bre adru hanamo lady Benis Kwakwa wanonso waye original youth organizer edema NPP amanyokwe no ewa asante mante muhanamo mepa mo chao Yo, Justin Kodria. Munya botre. So bona and penifona ebanu yetu. Munya botre. Yabemo obia ya adwuma. Kasa wa ha. Eyi ase
Hello. No, madam, me Bruce Sabre. Bosom for the one I can say. We know him about touch and damn touch them as one and penny for. Send a name I was here. Was a Bama San Joy, a media precopa, one in Cabrana and China was Sanko. Nelson Panisi, when who am I the award Junani? It's you on the young for Sir John. Son and I am my walker Sunny. Was said the idea one woman nibble. Bama, what crepe a death gracious message reposor. Who am I Bama Sir John Tenassi? We know him out that dumb so. Was a man, but where the other make from Pine tomato up and my first Sir John Cra, so maybe be in Yansanti. And now Bama Sir John so walk on so down. A man do any as some other walker. We know him as an into my poor Sir John. Man could do for so cut a crowd so on a boy. National, I got to have a coat. Neither boy also. Sunny, we know him. Crowd was here. Was a Sir John open voyage. A constable brand in Saudi Woko. More brewing is here to Naima. Bama Sir John was sad as Yamamonio. More brew. Try two. Try two. Two. Try two. Hello. Try one. Good.
Convoy.